Atimpon dwumadi so eno kra ye plus eja nam ne tumi so no mi ekwa ma no nte na nim nkyerɛ oma de ohwe bi anye yi amen amen abusua ma me fa akwanya we so na me nkyea me mpanimfo a eta machi otumfo suma nkwa ahene ba akopɛ baafo okugya wa so meja wada ma me pa cho me kyea wo na fei mabɔwura asafo ahemfie na makɔkyea me ayerebi aso yeye onmai wada ma eja nhyrawo eja nto nkwanam no ɔma wo nkwatenten na ɔmo akonwa no ho ban ɔnkɔso a nto nkwanam na nimdi a okura na eja nsamfa bi kura nka ho na otimi de abo nipa afei me sa bɔwura asafo ahemfie ho a baafo ma re hene eja wada ma onkwaso eja nhyrawo eja ntene nim kyerɛ na ɔmo awo na bibia wo ye bia enye yi ma kyerɛ obi biara a waje bre na wo hwɛ me eja bo waje okonkoli onmai me kyerɛ wo eja nya okese na omi ekwa ma wo afei me kyerɛ obi bia abusua enanso ye side de nkomo bio na enkomo a ye die no tie ne ye breaching of covenant between man and the spirit na no aye bobo so kakra enam de obewura bible mu kakra tie ne ye me ye nyame difo enti me ba na man ka bible na asem a na asem ye breach contract eno a me hye da de ukọ me de oba fom e de ofa traditional way na me do wura trust mu ne mu na wa hunu se ewiase we balance onyankopon bo so ne asase wa hye bibia pepepe o da bia meka no kora bi kire wo se onyame onya religious god onyame nyame a oye kristoni nyankopon nya kramoni wanya buddhism ni enu wanya obia otena bode nyina mu enti ade bi odasa ni pese oye bia na upese awurade bambia wonya invite no nkwado obebem because enkomo bia no nyankopon di pam enti nadai tie ne ye enami religion mu kakra anya hwekura no a Christopher Bible ebi wom sa na akokora mo nso a ebi nso ye dai ewom enam nim se ukọ Bhagavad Gita nso a ebi wom other books no ebi wom enti na tie me ye mu a mafa Christosom wake up no tie nsam a me no ka ne ye yakasa apam no de yin me pacho ma me mu nkompone nko Genesis chapter 17 verse 1 Bible say wowura bi ba na efra no Abraham tie ne ye oni efra no Abraham na awurade nyankopon asem ba na nche na o ka kire se Abraham enne tie nsam a me no ka ne ye na me no opam apam bi na sa apam we enye daada pam onyame na de apam ne ba yo nyame fra Abraham wo wie no ka kire se me no opam apam na sa apam we enye daa pam na nyame ono okọ apam a o san din de di kan no first ne fra Abraham ne fra na Abraham enti nyame ne kọ apam we o ka kire se ye fra Abraham bio na mo ye be fra Abraham tie ne ye first ne Abraham se o de Ham aba be so enti abefra no Abraham enti Genesis chapter 17 verse 5 and o san ne din Genesis chapter 17 verse 15 and o ka kire Abraham say wo yire na friend Sarai no efri na ko friend Sarai bio na mo be friend Sarah efi say wo yire no so mehira no enti en friend Sarai bio we ya apam o na o wie na o ka kire say apam atoso mienu sa apam we enya daada apam na anase Abraham efri na me no opam sa apam we enya apam a ebeda ho efri na ekosi ewiase awieye na eyewo ene wo nto so ena me ne mo pam sa apam we na o ka chen say sa apam a me no opam yi me pesa oti ase say efri na akoyi onipa bi Abraham wo no anase odu sika to no e won ko aso ma babeka ofie na oba be ye oba no Abraham yentwe obi atwetia wo ye ba man ko ade a eni kwa so ye kote boto tie ne ye eno na nka me bebu enye kote boto okay enti yentwe mo twetia enti time o yetwa Abraham sabe yetwa Abraham ne ba ma no na Abraham anya 99 years eni yetwa ne ba Ishmael ebe ma na Ishmael so anya 13 years na Abraham etie nyankopon apam no wo hwe ma yetwa wono Abraham no anasa Abraham no ye betwa ne twetia eni yetwa ne ma nyina nipa more than 300 yetwa obi atwetia enti omu nyina anya koteboto bio enti koteboto mu na ode wo na Abraham no anasa time ana efra na Abraham no ye koteboto okay by time anyame apam ba na nchen no wa anya boto bio awurade ka chen se me mpa boto obi biara Abraham
obi obefiri wasiri ma na so obi o wase na oye koteboto no wato me mra okay na koteboto first ni efren momonoto ento kenka atwi no obi be kan obehunu momonoto ni ye koteboto tie ni ye pa ento onyame apam ne baaye na sanse Abraham sura awurade nti no na ogi ne yankopon de say awurade be hira ne nti no wo hwem ono ankase onya 99 years no ye twa ne twetia anka wawu awie no ye twa ne twetia tie ni yo na ehon na awurade asamba Abraham nkyɛn sa Abraham no ne Sarai anansa Sara no omunwo ba na mom no ne Hagar awo ba bi efra de Ishmael enti awurade ka kyerɛ Abraham sɛ apama me no akoyi wo yire Sara wo benya yefura wo ba ne mere wa brem na twasam ne kyerɛ sɛ Abraham si ne tirase na opuru ne tirim ka sɛ ba bi a me manyina drum aba akokora wi na me yire nso kora de waje gon wadwongula oba we di wadroi oba da timi awo ba na awurade asem ba na nkyɛ ka kyerɛ sɛ Abraham me no ntam apam no we sɛ na me de yesususo amo sɛ apam we enya daada apam wonderful ti Kristo ni bi abawo ba na betwa ne twetia bia sɛ wo ba bema na sɛ ɔhwɛ me yɛtwa ne kote dia ɛne mesra wo ni Nyankopɔn wapam okay on sɛ Kristofo nyina bɔ mpae a wɔ sɛ awurade mama Abraham nhyira ne bi no kwasem awurade hyira me sɛ de ɔhyira Abraham no awurade hyira me bi na awurade hyira Abraham nhyira apam no nso de ɔmpɛ sɛ obedi so sɛ de esi som yaso a Mashiach no yɛnsom no ɛnyɛ ro saa o dabi yaso a yɛnsom no ro ɛno na meka kyerɛ sɛ sanka Moses ti ase na ka Moses ko e comfort direct ko e comfort pani a wo ya no hwe anya yie because Yashua odi moja tie ne ye Abraham anasa Abraham Nyankopɔn Isaac nyame Jacob Nyankopɔn Moses Nyankopɔn ene edikanfo ne Nyankopɔn no mu twa moja ya dai ema no ne egu nsa nso ma no hye ne nso ma me hwe so wura Bible no mu a according to Matthew chapter 5 verse number 23 Yesu ka asem bi wo se saudi ukuta yeyade bi na de ko Nyankopɔn afɔrebɔkyi ya no so na so kai wutirim se no obi wa asem a gya yeyade ni nyina to na no onua ne nkonko siesie montam ansa na de yeyade na ba afɔrebɔkyi a wa na ete so eyo otwadi ampɔn na kenka Numbers chapter 28 verse 1 going na Awurade ka che Moses say Moses kasate oman say eneme no opam na sa pam we enya daada pam monfa duane mra me mafarebɔkyi aso anopa bia montwa dwan ba akoma me enumere bia monsan twa dwan ba akonya dai ensan fa ma me Moses sa de dwan na ba dwanam no de ba eya fa eto eka ho bre me eto kokɔ enwu nyina Nyankopɔn odi na de ba ya fa strong wine wo kenka King James na o se strong dey strong wine ti nyame ore nsa na no catch Moses say emfa mu fam fabra ma forebochi ya no so konkro bia me pese me bisa say aso da ba na egu nsa wom tie ni o wo ye sofo a ka wu say nyon na de asofodie baaye eyo obi na de asofodie fa pembesi ho ena na wusua bie nyame nhyira papa enunti Matthew chapter 5 verse 17 ebra Yesu baaye me ka dia ni mu nyina monim ni din na nkasa the real name no Yeshua HaMashiach ento de mammo Yesu re nkyerɛw Yesu baaye no bisa ne sɛ owura Moses de mra bi baaye adifo nso be hyɛ enkom na be hyɛ ni nyina na ɔsɛ mo nka hunu sɛ mo ma ne mama dwemu da sɛ me be hyɛ mra no na mo me ba be hyɛ ne ma enti de Moses ye bia wo yɛ de maame na mo mpɛsɛ mbɛgye Moses adie enti mo mpɛsɛ me nso mbɛgye medie na sanka mo gye Moses didi a me so asa mo gye medie efisane ma Moses ye nyina wo yɛ de maame enti apam bi da odada enti abusue maame fa nko Abraham de no tie ne o Awurade ka kyerɛ sɛ me no pam daada pam na Abraham sɛ wo ani apam we sɛ so na sɛ obusu a isa sɛ nsira bɛba so no nsira mabio na mo anome ene bɛba na sense o ye ne daada pam nti no na dikanfo na ba Abraham achi omu suro Nyankopɔn na omu di omu agya Abraham ni nti omu de emra nsɛm yɛ dai ayi adwuma na mame nna ne mra Moses time Moses koyi Israel man every museum wode omu ba no Bible say Moses hyɛ nkom bi
no okachire okanyankopon hyede ene nyankopon mra edema won wo say according to Exodus wo say honhom no awodi manim no mo hwe no ma nwere ntia honhom no na sa modwiri tia honhom no a wobetwema so efi say nyankopon di yedai ewonimu ti asam yo wankasa mo nwere ntia bosom no wankasa mo nwere ntia bosom wei wasem mo nwere ntia honhom no one specify na se papa ye ne abibifo na yaje atum se ye wonyame honhom ne ye wo bonsa aye bibini na dwene sa ya honkonkron very bad honkonkron free nyame na bosom free form na bosom no free form nyame wo bo ade no wo bo se we ye bosom I don't know na omo ankasa omo nim se nyame na ankasa nyame ye bosom eni panim o enti na me se me dwumadie na medie no menya Bible school sofo there be tianie okay kan 1 Corinthians chapter 10 verse 4 o tianie bi e wo tie me wei enya apam dada mo apam foforo mu apam foforo mu a kwasem yasua wo ye bosom yasua na wo som wo ye bosom kase because time of Moses ne edom nam esre so no according to Exodus Bible say omo kondo nsuo na su kom de won na Moses ekọ ne nkoto duanim na Awurade ka kire ne say Moses wo botan a etim wani mu yi ko safo no so wodu hon mu apoma na ekura ono fa bobo no mu sabra na nyankopon hya bo no mu na ogira bo no so to se fa bom na nsuo be firi mu oba okay Moses yesa o man nya nsuo no mai Numbers Bible say o man sa ka kire Moses say ensu kom sa de ye owura ma ye nsuo no nyankopon ka kire say Moses wo botan no a etim wani mu no adenti na ebo esa bo mu no ye adwuma pa ya na okenkaya enipa bi ka say God is the rock nyankopon ye bo se nyame ye bo na so osom nyame no a ho na osom no wonim Bible mu ebo ne so som na wo enti nipa wo tie me papa ajan hira mu a afa na mu sua Bible eya mo nto mo bo ase na asofodie ewo mu grade wo mo and now asofodie na ye die no I'm telling you see I say enko the real asofodie a akonfo na edi sofo no kwasem because mama papa konfo hye batakali no kre wo mo hye batakali ya twitwa de ma de abobom what you say any e wa de bi e fra na adabo de aya na bobo batakali ni mu no any gon okay and na Moses hye to wo say obi bi apeso nyame sofo bia eno ne atare e so hye papa na ye ne asofo di aye ye me ko hye batakali sesi ye ye be kasa wo sombo na me jiwa sa me ye nyame adwuma obi abekasa mfiri nyame woni Bible mu ntira once upon a time I be ko to quotation nyina de akere wo amo hunu say sofodie enya credit abo enti binua onsa sofo mo bre enti atade mu onsa sofo mo bre wa bompa ye ko twi ko bre mai onsa kom de wo onsa kra wadwen hwe yesu ana yesu mpo yesu se mra no amese no ne momo be share Paul ba ya wo se ka ne mra no ene adifo no eye bogos mu ntwa to mu Paul yesu antime mie na no anka se mra no masai no na mo se me de bi ba be ka ho no kwasem Paul ba ya se mra no de ho wasem enti ento mra no nyina to mu na me Paul me na me de bi ba enti na Kristo ni bie na no a Paul se yesu asam yanka dia Paul ka ye bisa yesu awareja ye nwoma yesu se maso odinti na Moses ye dai e ma awareja ye nwoma Paul nso ba ya wo se me se mo se obi anware ba ko yesu antimi anka bisa ada enti na so be so mo yeso ade a ene me pa to ko Bible no mu ye na sua ne ye me pese me ka no kora kira wo na mama papa tie ne ye ebra Israelfo Moses du o mo nam kwa so esre so ba no Israelfo be mistake nyame asem Exodus 14:14 wa man ne ka che Moses say enti adamre ni Misrim nti ena ade aba say Pharaoh ne dom emeku yai so anya bibi e besi wabo akun wa anya bibi e be dai ye besi wabo wa man ka so anya bibi a ye be fa ba de abo ye besi wabo no kre adenti na bo ebo because to 1 Corinthians 10:4 ma men ka ho ne wiasa mi refi wo say ye na janom a enam sere so anu o mo ba no omo nyina nom honhom anu ne ya na di wo na chinim na botane ne wan abotane Kristo me pa cho se Kristo ye de ai oyebo Kristo ye de ai obo wo ya bo
enti se Kristo ye bo na se osom Kristo a ho na osom no bosom enya bosom ebo ne so som na ebo osom ebra Kristo bewo ade anim no okoye a okobo mpaye bo okro ya enya bo okro ya Bible so obo mpaye ma no mfifre ye se moja eso obo no so ade ye twa moja twa go hen ye twa go bobo aso enti yesu o ya de yan wo twa moja bobo no you don't know twa bo ene ma bi o ho a ama Bible num enti John kan sam bi won say me susu say won say ne ma bi o ho a according to John John chapter 22 verse 25 bibisa won say ene ma bi o ho a yesu ye ya ntro na me susu say ye tro ni nyina kan kwa asase so a enti kakra bi ne e bo ne tofa ne e de ma wo enti me nua ya tene ma bi ase ya mo nto mo bu ase de ama abrofo na develop nyina ne say wo mo tene ma ase bro ni ni ma de afra no nkonkron enu oni ma de afra ne demon tie ne ye eye wo Kristo ni Ghana fo ene ma to din wa ye nyame hom ene wa ye bonsam me pa cho mi bisa say wo papa wo ba wi ase ade ba de na wo papa wo bebo aka nyame de no ho Genesis 1:31 was say ade bi anyankopɔ bo bi ayedai eye pa o de pa kra and na wo so tie say we say de mfiri nyame we free bonsam ento so ne nyankopɔ anya problem wo bebo mpaya ma kira de ache ekrom be de wakum ekrom be kum efisa wo nya wadwe so be sakra wo you are rebelling against God what you saw them so ne nyankopɔ twema nso nyame abona de wo to say nyame de ne nye according to Bible and say First Kings wo baby onyankopɔ so opo obi amana kodada kenahab amano nyame nti nyame odada nipa wonim nyame asem ena ho bi free nyame nkyɛn the throne of God ebeje nyame anim no se agya soma me na me na mekɔ metime akodada habo amawo na awurade bisa ne sɛ akɔ ba so wo se mefiri wo nkyɛn akɔ ma akɔ akodane atoro honhom awura na difo num na difo na hye nkomtoro wanya kwakum na kyese nyame kura woni sa honhom no nyina ya adwuma baako people don't know who the real Satan is ya can Satan ono ani nyame but nipa nim kan ka Deuteronomy chapter 32 verse 39 wana kum nipa nyame se on na ekum nyame se me na mekum me mankwa me na me mankwa me pra nipa na de obegye ni ho na me sasa yare de obegye afri me nsam ni ho oni ho ene obeka no First Thessalonians 5:18 17:18 was say ade nyina mu mo fa aseda ma wan na baifo kokum obi a na nyame te so no oje ho aseda wow fancy anya nyankopon fans wo oje wow abusuai me se so obu nyame apam so oni nyame wasem me number ni 0553 011 926 media no odi force kedwa wo friend say e be fa wo e bia na apam be da ofie tie ni Bible says so afo me seki nyame apam nyankopon kuma mu nyina what me buy from na di part 21,000 at a time no mu nyina hye from papa no akata so enra obi frɛ na sema wo ka ne se me gidi se nkofo bebre wo sa ha wo se wo mu fie wo mu maame enom nananom beto om be ya aginade bi wo ho no a na sa de no wo ho no na omo nananom ne maame ne ka kire se ye twa aponche okra ene akoko fita ene ye twa de gu sa de no so maame ne ye nyansafo ka kire ne ba no Bible maame ne wuye no efie ni nyina ajai obi amfi na according to maame kire se abusua ne afa baako aye se tam ena woman ye ofre one ne ma ebre o mu hunu amane enti onye dan abusua tie ni yo se apam bi wo fie se abusua ni nyina anya adwere se enko ba bi ni enko breki sa apam no a wo individual wo na so pod hunu ni bi se problem bi da so a wan kasa me se di acheche no ono wan kasa ntimi sa ne ho yes o pod hunu ni bi na do asema koda no no de hunu ni na wuram no abisa wo fie apam ade eda ho ni abraibo no anase na ti wode edai aka no papa nyodi hunu ni bi akwa o anya Bible mu di hunu ni bra odifo sikadwa nchen bra odifo sikadwa nchen bese anya Bible mu di hunu ni debi so obi ebra bi commandments was it 2001 ye kodu abrantie bi wa ye fast sananum wo ba nanum at the public toilet wo so ye fast ani kwa so otwire so ranum se nyame wo te sent wo
Ah, one kasakura. COVID na ba na boa pa na kufuado. Ka umma obi ahua ne kankan ka beboa. Ode na mo anse. Obi won mo a, wode na no beta. No wode na to akasa. Na no bonche ne to. Wow. Mama me see Ekodu Mountains. Abranti okuta Pomaten bi. Wadane Moses. Na tonso obono. Wuti say yes. Na ebre Ekodu ya na see edanya me ase. Abranti be gina me ye bom paye. Me tre me nsa se me akoda fom. Kikra. Me a me free fom aba me de amen. Anyone who gina ho. Akoda fom owie o baby sam say, papa e de na menye. Wo pa kwantre free me ho. Me pasa me catch you say. Enya Bible school prophet na prophet. I'm telling you. Debbie. Hia, mama catch you say. Mewura, skadanya me kase ne bana nya me kase. Wana henia na rule wiase. Now, wana henia na rule wiase. As whether you like it or not. Omo na edi ahene. Na hene, na henia na wasase so. Okre. Na me, ene nipa. Sikadanya me kase afra me. Eto na henia na bedua me so. Eto pa wo mpa. Eno nti na me say we are separating the men from the boys. Wonderful. Papa kasa asem ni biem. Kasa we are separating the men from the boys. Oh, wow. Mentor dia o maso them. Wow. So do not expect me say me beton bibi ama. Debbie. Menfansu onya dwuma. Debbie. Menfor ye nya dwuma. Debbie. Mentor apple. Debbie. Ana mentor bibi a. Debbie. Media me say. Kasa ho. Do abeji wasempa na die no sanche ne be dai. Ebedi akire. Etu tie adanse amebo TV so a. Obi anu o meton bibi ma no. Mama, enu asanche ne kase bi si. Ah. Na mentimi nka ne nyina. Me baby a wakosi esi. No boss all them. Chese bibi o baby a da fom. Wato ade ye nto. Wakwaje obi ni ama no obeton me nka sa ade no. Ebi ya no obi enim no. Wakwaje obi ni ama no obeton. No wato sa ade ya. Watimi wose na watwe. Na nsan. Ebre obedres ka ganya me kase anim. Ya kwasiada ya. Waso wato ade na nadwo. Wose anadwo ana. Wade obi ka 4 million. Ekon be so no be for betu yaka. Wo ba na me se agya so akayo. Agya so obebo wo. Den ne so akwa wana. Kakra bia, wesi me tobi. Anadwo no anu anya 4 million. Asenya 1.6 asatu no botu. Wonderful what God. What a mighty God we serve. Wonderful. Media me ntwa ontro. What e wo ye de? This is so gidi abra. Wonderful. Wonyi nia. Fa wo problem. Fa tra ofie na me fa me suma dom. Emfa tra ma so dem. Simple. Me ni watem. Debbie. Abusia, me ya so kuma se sokoba petuda. No correct. Menia. Says afọ ya aso den. Ema nyame aso tweba won so dia. Ene me pesa me ka che o se. Efie na atim. Eno me na da so no. Wan kasa untimi nya ho adwuma. Enko transofo bi a wadidi amen. Sofo bi a woni hwe. Ya na nwanwa lady. Enipa bebre ti bi challenge. Hohum wei. Ya na se nyame bofo wataban. Nipa no o defend ohunu bi da. Won hia bofo da. Enso o ti bi defend. Nyame abofo wataban. Etu hia no oni ataban a. Wonya bofo. Ye awurade. Papa said de ya be hunu book ni mu no. Ya se de de koda yem because sin is believing. Sin is believing. No kwase. So hunu bofo a, you love it. You marvel. I'm telling you. Minia emu obi na daw na do mo ka the public nte sa anya no kura waso onyankopon bo ne se wo bo sa de ai ni suban ene nsa so etime pa cho wo kutadua nyame bo wataban bi tu e wachi na sa nyame obo na sa taban tu e wachi a wonyankopon no obo won so te sai wonim de wo ka ne asam sebe me se nyame sam anasa sunsum sam ya ka de wonim etime nua me dia me se problem be da so e wo fia entrance o mini aba to be kadabra according to Bible Abraham okofo no akasa ni nua ba Sarah ye ni nua ba ena ofo no enne dae na ne papa ehunu ye no ne papa e friend Tara hunu say Abraham ni nua ba da no ena okasa o de free aka ne fie enne honhom to papa ne wo ne si abonten by the omede by Bible mo no wo se nyankopon na ka che Abraham say sorry free wona ene wa dia muso ente sa omoboa Abraham ni nua ba e bo dwaman na sa Samuel sansu kopie Abraham e ko Misrim wo mu ya bedo no ka che ni nua Sarah say ye kokodu Misrim na se fero hu a wo be ka se hu o fedodo entu ahwe o bekume na wo momo atrase
enti so mbisa so odi enemy a ka so nua ba ne me ayu me nua ba ne sa because of Sarah Abraham konya ahode tie ne o Abraham nkontompo aza kontompo ni aza ni adwaman ni sisi hano Abraham I'm telling you I go to Bible school and I hear baba ya ka some ano den ade a wo hunu ye wo so defend it when me be a phone line to me say ya onkrofo on be kantam cross me so for boa de o ka no hunu bi da me de odi agroma yi me ho ade a kire wo we am Mr. Kobe Shia Manajo I'm telling you me ka no kire kire wo me nyankopon wo pie se nipa entimi nu ade me pesa me ka che onyina ne se eno me na da fie no to me ka na bra Bible say Abraham ebra wakoye sa de ma wanyina no wo firi ni papa fi okohia opani bi your friend Melchizedek sorry now we Sodom hene na Melchizedek wonu ankasa say nyankopon sofo Melchizedek na Abraham wo ma na Paul ka chen say eno me bi da so we ama Bible mo da bi e wo different books num eno me bi da so enti panyame bi no anka ho na anya sa wo papa no me eduachi ti Melchizedek na Abraham wo ma ne ekwan anaso o kire na kwan ena Abraham bi sa se na ma dan ena o se kopa na ntwie po odwan pa ponche pa bro no ma na pa nyankuku wokum muwa no a pa ebiamu mienu na fa ebia sisi ani na ne nyankopon kasa na wo ya sa ritual ne wi a wo bete ne bi nyame baba ampani apase Abraham yes ade no nyame kasa no e ho na awurade ka chen se asase adaso yi me de bama wasefo na sansa Abraham eye bone wona jafie enti no awurade ka chen se eno me adaw so no e o mu se me beje ode na mo sa num we bedi wachi na wasefo ebekọ akoya nkoa e o Misrim for 400 years sa 400 years no edru wi a mesa mo maba asase we seso eti abusua senyame bi etu fie na so no anya asemu a eteki 400 years the fourth generation to keke Deuteronomy a wase me nyankopon nkonfu a metu agyanom so ka efa emaso I want to so me ansa ne nine that is the fourth generation do oteme yi sa no me ni free ho eye Yeshua Hamashiach wono ko na teme yi sa no me no eto oni a wotie me so was a problem we a mesraw e free kire kokosi ada tutumni kanabra distance is not a barrier from me yankasa papa me hawnie bra na me ma kwankire na awurade mfa me so nyi sa no me ne nyadai e free so me number nie 0553 011 926 masori de feno everlasting power palace na ye trinity say EPP ni ato di say the spiritual headquarters wonderful me ma saw them e why ahonhom nyina ahemfie et spirit bi ai ha wo biara to me kan fabra yaso atrase woteme so obema me so no adema bawura ofie no amama kwankire ne ma kire okwaya obefa so ya yi no me na fro so na manhira ne nkunubie aba be yodia me nua ba adama okwa bia anase kwa tenti bia ebewie e wa aboboa no asempa nso otia wonderful maka de ya che onipa ba eno me na da so me se bra na jamfa me so miracle ma wo ensuro na wo ba kan hu se problem bi da wo so wo ba ba ya ho ade enya me na me ba ya ma wo eya wo na ba to me ne kire de opa me so be ka kire wo enti wo ba aboa wo ho na me nya sa de na fa ma wo e be jan ka se papa e na me ba me ni kapre uni kapra mpa cho me de ohia to so on fire lent to be as me na me de yare to so e bi a wo che me na me de to so o kai sa wo ba odifo sika dwanche nko ade ahunu se boa wo na bra na ya moa wo na kunim de mra eja fa me so boa wo a fa dance e bra e simple me nua ba me ni watem fa me number de bio 0453 011 926 eja be fa me so ahira wo na aboa wo me pa cho me de esom no e ba besi wo ha lady e bia na obi bi kan okay eja nso obi bia wotie me otra ya baba ya de another episode e na bebre wo e bia na obi bi wa abrochire eniama nkoyi wan kaso wo baby eniama nkoyi me pa cho tumirika na bra entena sekwa ewia so bibi ensi kwa kwase nya akomachia wo bibia na wasi kwa enti tumirika na bra na yamoa wo me pa cho mechia obi bia waje bre no wo hweme
Alaji Rauf ejen shraw na machia me ankasa me bra pani ewo friend Charles Baba Mustafa ewo Bogoso Charles Baba Mustafa ewo Bogoso papa we enche ode agya dance ye beba oba bedi dance am wo hunu me hu nanim dawo nanso ode na asamba ye no agya ye na koma so ade ama no papa no so wonte wo hunu bi da me hu ne picture da ni dinka ke wo papa pani ex-soldier man oba bedi dance ye am won sam pass kadwa wo ye adwuma agya nshira agya nya okese me chia me ba pani na agyi ma chia me manyina me ba angel me chia wo koso aye adwuma na ma chia me ba kuma a otwato na akueska agya nshira wo ma chia obi bia so agye bre na wo hweme agya nya obi akese ebusia me sponsors ebia na person obeso masere ni atimeka tv so enti me pacho fa number no 0553 011 926 for dwato de bra na mo ho dawuro ma wo program we program ankrofo tie pa etie kwachiri enti bra na ye bebo wo agya di mo me pacho me da se me de osomna si oya wow sa me ka kire o enen so wate wasum sounds me di dwumadi enwo chia me ye fra me Lady Bex ye besan so ahia nyame ya adoma ochina same time 5:30 to 6 o'clock me da wase bye bye. Abusia waje bre na wo hweme me dia ne skadwa nyame kese odoma nkoma bo so ne asase a ya fra na oba ade no ne de hye konkron eneme ana odoma nkoma soma me wo nchen same mfa asomdwe nsem emrew asomdwe nsem a me de nam ene san odofo me ka bibia cho sa brabo aye bo ye mo nakwawo ewiase na ho kwawo ansa na bebo bra na obetimi ade ye ne de so bibi ta akire ema obi ntrase na adaw mo obi nkasa nwa adwenem